Kwame Poku baye Asante Kotoko for apam. Kwame Poku has been sacked. Yana me say word no. Because he's been told to pack his things. Kwame Poku has left. Kwame Poku the whole person on the show be the battery ni nyina nsa Kotoko for ezo mo ni nya dwuma bi. Na I always tell you say asem na ba busia. Ya ye ko behind the scenes. Ni akopɛ the reasons behind the reason. Ya compare the story, what happened. Nano de na ye de ni de amount. For those of us who tie yen e wa koma 87 FM on radio. Kwame Poku bayi. Ani Asante Kotoko. Meeting eye nipa mienu. Ena wonum ekohia Kwame Poku. Asante Kotoko. Wonum coach Eric Tinkler. And a director of football at the Asante Kotoko. Omumienu and a Kwame Poku bayi Asia A meeting. No? Okay. I wanted to go deep. I'm finding out. And some cramping for an able boss war. Now you dear Sema, what was the particular reason for the meeting? What actually happened? Na empanyi se ye pa ye behunu enti ene ye chekere boa. Nice one. Ya pa hunu. Akosane boa no. Wow. I'm surprised about Jambo. Richard do Pepe shall read the fella man. The truth of the matter is say no kase Kwame Poku packing in yoma afri Asante Kotoko. One residence a ofumisa he's no more there. No kwaseme wo say ensem bebrebe wa abonten. Na Kwame Poku only one of the 6 players are Kotoko any omu ewie no. Okay. Dienti Asante Kotoko company former Kwame Poku efri ho no. Panyini bia ne omichi na se obia ne oka disciplinary matter. Okay. Nobody discussed anything associated with indiscipline. Coach no ane Menzo. Almost sure take a decision based on the available players, based on the system and their tactics on ball, and based on sporting reasons. I know Anna one of them take on decision. Okay. Sada makano nipa miensa ene kushia ekoye meeting. Yes. Na ne tenteni ni tiatia Kotoko coach and sporting director kache Kwame Poku say see almost 6 strikers. Our the pecking order so mu choose so Kwame Poku na 6. Okay. Eti bono on shada nya bi mo. In fact, coach ni asa on shada nya bi mo na sporting director ka nya bi mo. Because we a 6 choice striker. 5 edu animu. Eti unya minutes ball so de ono baby o free bar as sporting director. What's another as esua ball nim ball no. Kwame Poku enye young player say transfer bench na for steady ade. Okay. Or matured. Enti Kwame no omo ka che na abie option de ama no. Sa Kwame nwene ho omo mom de omo take omo decision say omo pese okro. But ono nwene ho so club bi o ha. Ana wana mumputo bi opese otu a omo masonte. Kwame Poku expressed his disagreement with them on their decision. Catch up so them on omo nyadwene. Players no no. Obi amro no so obi anche no. The performance as seven boy bebo asema on omo nyadwene. Nice one. The coach insisted say ayo no coach ne call. Not all call. We are seeing now bet magaza kwedi mbo pa coach ne say ohiawa. Yes. And so sana meeting ekowie. Nice one. Matibi say na Kwame Poku ge ko Fred Hamza ko di na tem no Fred ko panyi bi no di na tem no board dia fo so nti there be. Sasa decision we no. Mo amutia Koma Sports. Mo amu ye Pepe Suarez channel no YouTube na so de. Mo ya aware that say me ka kire o say Kwame Poku
me bɔ Isaac Minta me bɔ abrante reference Anderson Timanu Pepe me bɔ Walid Fuseni Emmanuel Entry Yes. abrante de din ade Elvis Chepa for Awuchi me bɔ din na mamada say those players recommendation also mbekɔ na emom coach ne director of football say yan hwɛ mo na wɔtwe mienu na wɔtwe miensa bi ne yɛmfa take decision final decision on them. Nice one. Sɛ nyɛ saa deɛ a sɛ yɛ IMC ne stay yɛ abusuapanyin ɔmo deɛ na ɔmo ni ɔmo dada ɛnka Kwame Poku mo ɔmo report to training koraa. Yeah. But Stanley and Eric Tinkler wanted to be fair to these players and ɔmo ɔfa ɔmo opportunity na no mbɛka kyerɛ sɛ coach na aka kyerɛ wɔn mbɛn ne sɛ quality no ohu no ɔnyɛ impressed. Yes. Quality na ɛwɔ fam. 87.9. Ofilisa so mo pejam ɔne players na kasa individually. Ebi asase pejam mo mɔden mo num but coach ne kyerɛ the general quality at Asante Kotoko ɛwɔ fam. Enti Kwame Poku story na buzapanyi ɛyɛ no kure trodo. Nice one. Deɛ ɛfrafra ho no deɛ official meeting ni deɛ si na maka kyerɛ wi. Fantastic. Yes, Kwame Poku ne ho nipa bi afrɛ coach Amza Obeng. Okay. Sir, as a coach tata Kwame dodo. Wɔn no yie na wiase no. 87.9. Wa ma yɔnko antwa nkwa, wa hwɛ wa ntwa nu. Na so otu na ne asi Kwame so, ɔbɛma na no aduane abɔ no. Wa hwɛ yi ɔno kwa ne nimbe asi akyɛ Kwame no. Hey. The number was picked. I think the case now almost a threat kakra in terms of the amount policy for. Ooh. But that was not the reason Kwame Poku has been told that on your part of Kotoko, a plans going forward. The reason he's been told, sir, of the 6 strikers I was Asante Kotoko, or no, and the last on the pecking order, Okay. or the 6th choice striker if he decides to stay. 87.9. And to me, Pacho, you more let him Kwame Poku see a permanent. He has not even been suspended. Someone team no. But mpanyinfo ka kyerɛ sɛ ɔnkɔdwene ho coach ne director of football no ɛso ɔnwene ho no ɔnom mmerɛ ɔmo hɔ ɛne ɔmɛdi nkɔmmɔ ebi a mekwa me wɔ team bi a moma me release letter na menkɔ ebi a team bi koraa sɛ ɔbɛtɔ me mo ntɔn ma menkɔ ɛno ɛne nkɔmmɔdi a akɔ soɔ. I am not too happy with deɛ ɔmo de twa atɔ no maka sɛ ɛsɛ Kotoko ɛpɛ agents hwɛ Kwame Poku aka ne 1 year contract with Kotoko. Esa Kotoko timi kyerɛ Kwame Poku sɛ ampa onkae plans no. But as go FC Ashanti Gold 04 the krataa aba. Ebi asodro All Blacks the krataa aba. So munya deal outside kwamadwe nkyerɛ ni o. Yes. Team ABC the Kerala force omo pɛw. Ɛne omo ni nkɔmɔ so omo agree on personal terms a. Na nka Kotoko ne sa club no akɔka omo nya sika kɛse ya metɔ Kwame. But on what transfer fees as a Kwame betma ko ba fe ba ko pɛ. Yes. Na $200,000 deal bi fi Africa baabi aba. Nice one. Na Kotoko agene deɛ bi a yɛ de player no kra ma free je 50-50. Ebi a utua 30,000, 40,000, 50,000 ma yɛ ɛno nti wobɛfɔ 60 ni afa 40 onward transfer na nkɔmɔ ayɛ saa but no kwasɛm no sɛ mpanyinfo agyae option no de ama Kwame Poku. Meeting na ɛkɔɔ so no deɛ ɔmo tro option de ama Kwame sɛ deɛ ɔno pɛ so ɔyɛ no ɔmɛka nkyerɛ ɔmo na afei mpanyinfo mpeke asɛm no mfamfiri hɔ ɛno ano yɛwie but sɛ panyinfo sɛ ɛyɛ total of 6 players. Okay. And now Asante Kotoko ɛyɛ meeting ɔmo yɛ training. Nice one. After training the coach ne ahyia players bɛyɛ 6 asɛnson The original fella man. abusua panyin sɛ bɛgyampo Stanley ane Tinkler ɔmo gyina 87.9 technical area hɔ na ɔmo monitor training ne yɛwie yɛ no ana training ne kɔ so ɔmo tumi frɛ wo na ɔmo di nkɔmɔ. Wow. Ebi mu ɔmo frɛ ɔmo a nkɔmɔdie no ɛyɛ ɔmo kyerɛw mistakes bi a ɔyɛ ɛne how to improve. Ebi mu nkɔmɔdie after training no ɛyɛ yɛ kyerɛw sɛ bra hyɛ aseɛ na ɛboaboa wo nneɛma na no awei ne mea na mɛka abisɛ pɛ sɛ mɛkyampo. Richard Pepe shall arrest the fella man. It doesn't look good for these players amba bɛbɔ mu din
Hey. Elvis Che Bafo Awuche. Yeah. 87.9. My own Elvis Che Bafo Awuche. And now after training, you know, in fact, when he was a team boss in Chukoy, Stanley and a Tinkler. A Jina baby, Mujana finalizing you maybe. Wow. Among the 26 players. Ebe free Kumase Akonkran, Akotwa, the second phase of the preseason is obviously. Okay. So I'm more player. Sunday me catch up from last week. Say player. Koko Timbers ni 2 free awan ko bi. Oh no ye no wi. But mpanyfo mpese be say as ye ko ne amfrɛ. Enti omo edi nkomam wo hu say Pepe Suarez. Akoma fe mpanyfo say. Ba bia is ombo som de akoma sports e ko no. Omo de wase. Esie ni kaje ne obu bebe miensa. But say there. Say no mpa so mo fanti em fansi. No ma da wase. Enye say bia Pepe frifia beduru ha. Na fe afidie de ansasi su mani bia ye you afiri so. Wo so ya we si a me de minimo. Oh ya we si say o de ma ba ku bia he bi no. Eti o ya sa ene wa anya de na mom ni nipa di nkomo na wa cheche ma che no. Eno ana Stanley Menzo ene Eric Tinkler eye ho dwuma na bisa pension. Fantastic. Tia ka say de Elvis Che Bafo Awuche. Also no angasa training no shall this week. Yeah. Tuesday no oba training. And na mpanyimfo no mienu edi nkomo say yensa mo 1 week enso so ana. Ni yenhwe because omo a wo mo di kan pan dem sapanyi. Wonom ahwe omo ahu de wonom ebetimi aye already. Ade ama wonom. And omo I monitor ebi a Che Bafo e man 1 week. But list of players are possibly Asante Kotoko beja omo kwan no. A branch and did Elvis Che Bafo dem sapanyi. Ne din ada hose Kotoko. Ene ebewie no mo jana kwan. Isaac Minta ewa Asante Kotoko training grounds. Isaac Minta be 2 weeks ni. Training goes wa hye no ekobe 30. Wow. Oh ya pan na Minta dia to ya pan na dem. Minta brontra no training opa. They am boy 11 aside. Okay. To mu chem na 11 no lead lines we na. But still you say Minta performance no and so coach nani. Upon goes wo say gina. Yeah. And then me share one of Jose Mourinho assistant coaches no. Na say me okay, I was say almost say Coons. Quite first one player no oya drills no Coons so cran. It gives them an indication whether you're a serious player or you are not a serious player. To say sometimes one more justify. Omo use say money yin kura be free because ohu say wonya wa adwene ni ball no so. Etiano aye backward Japan ifri o eba. Yede ehun sem na etudwa. So Kwame Poku already yaka kire no. Abrante din ede Che Bafo Isaac Minta. Mame Bra Johnson what Johnson upon Owusu. Bra Johnson upon Owusu. Johnson and so mpanyinfo no enye impressed with the show you know. And Johnson upon Owusu is on the list of the players. Ya mpanyinfo ebeda omase. Na wonom eja omo kwan na panyi. Johnson upon Owusu. Bra Johnson no. Mpanyinfo ene no ebewie. Obakotko last season. First round of last season he was not registered. Okay. Second round akotko registered. Okay, sir. Che Bafo our first round of last season he was not registered. Yeah. But if they no pra. Now which pra. And I'm paying for unregistered no. I'm just press my champion. Richard do Pepe shall read the original fella man. We need the dema me pa o. Wo your original. But Kotoko from paying for no me see omo okay. As I'm the number be edema Kotoko paying for no. Coach no shadanye impressed with Prince Badu Isco. Hey. Prince or sign 3 years or about. Rancher mo fan from Nations second round. Yeah, or sign 3 seasons or about half season. Hey. About January of last season. This year ya na January or by. Coach no impressed. Hey. But Prince dey me aware say or deal be worth $100,000 bit back on call.
FM 87.9 Kumasi. Timesra Asante Kotoko mpanyinfoɔ ɔmo nhwehwɛ Explosion Sports Management Consult for Explosion Sports Management wɔn a player agency FIFA registered player agency wɔn ana saa deal no bɛdi wɔn brɛ deal no bɛdi wɔn sɛ ɔkae a na wɔn pɛ sɛ nkɔmɔ sign ne aberanteɛ de Elvis ɛba ɔmo agency no mu Yeah. baransa na Elvis ɛnyɛ sorry aberanteɛ de Prince na Prince yɛ interest ɛsɛ ɔbɛsan but deal no deɛ ɛyɛ valid a Kotoko mpanyinfoɔ ɛho Explosion foɔ na sɛ Prince Badu bɛtwa ne contract mu anaasɛ ɔbɛkɔ loan deɛ sɛ Kotoko gye no ɛtɔn no gye $100,000 na nyɛ bad minim ɔwɔ transfer fee deɛ hyɛm de nations deɛ but mpapanyin half a loaf is better than none but nansi ɔmo de bi asɔ so sɛ only if the half loaf is not spoiled sɛnsɛ yɛ deɛ a saa sɛ deɛ ayɛ de ma mpapanyin asɛ but Prince ne yɛ player obetuma akɔbɔ eti Kotoko deɛ metia no sɛ Prince Badu Isco ne deɛ ɔmo nfa star ɛsɛ ntɔ ho ma me Prince Badu Isco. Richard do Pepe shall arrest the fella man. Emmanuel Ntwi our the next week to justify his stay at Asante Kotoko. But so far, the Hawaiian coach, you know, answer coaches in Japan, Omusua no mebrebe, Omusua psychology, Omusua way. Esa say Emmanuel Ntwi first week wama. No about mpanyimfo twi nanim. Ima may want to, you see, there's a natural instinct in man. Say ebe inspire say o kyerɛ ɔmo sɛ adwuma betima ayɛ Press. Yeah. they want to give him a little bit of time or start training this week Yeah. yima nyɛ training ne yɛnhwɛ adeɛ wate ɔnwura next week ne yɛnhwɛ adeɛ between Emmanuel Ntwi ne Walid Fuseni name baako ɛbɛkɔ Walid Fuseni name ne Emmanuel Ntwi busa me sɛ baako ɛbɛkɔ Walid ani Emmanuel Ntwi baako bɛkɔ Akuma FM 87.9 a coaches no Kumasi. ɛde bi aba bɛka ho yɛ kasa sisi a wokɔ Kotoko training ground so a there is a Burkinabe midfielder Okay. ne ball no dadin long passes no wasoma na ɛkɔ Nice one. yɛmmɔ short passes yɛn retaining ball yɛn recycle ball wɔyɛ number 6 fɔlɔ mo mfa ahoɔden na ɛbɔ ne bia coach na ne yɛ agye ɔno no ho nti n'ani gye ne ho a na ɔde adabɔ ka ho a yɛmfa number 6 fɔ mmiɛnsa so ɔho nkɔmmɔ no Yes. ɛno na ama asɛ there is a possibility sɛ but me se Kotoko wei ɛyɛ free information am de ma ɔmo Fantastic. team bi ɛwɔ Eastern Africa ɔmo yɛ ready to spend $100,000 on Prince Badu ntwane contract mu saa kɛkɛ nka nkyɛn so nkɔ kɛkɛ jisika Sure. ɔmo mfrɛ Explosion Sports Management Consult ɔmo ni number ɔmo contact me am de ma ɔmo but ɔmo nim no ebi kura so mail na ba Kotoko mail mu time a yɛ mo season ni nwie no ɛna na nkɔfɔ no pɛ sɛ ɔmo di mail ne ba ɔmo nkyɛke The original fella man. ɔmo nkɔkyɛ wode ɔmo nkyɛke mu a And them ɔmo bɛhu wɔ Akuma Na FM wɔn 87.9 Kyɛm panyi Kumasi. Pepe shall. mene wo kasa yi sɛ mabɔ Kwame Poku mabɔ Kyei Baafo mabɔ Minta Yes. mabɔ Prince Badu Yeah. Walid Fuseni Emmanuel Ntwi Yeah. sesi no no goalkeeping area hɔ no goalkeeping area hɔ no Yes. baako bɛtumi asesa hɔ ba deɛ yɛnkɔ yɛ Hey. Kotoko right back obi a ɔwɔ bia ne wa Kotoko ogya no kwan Kotoko left back obi a ne wa Kotoko ogya no kwan Kotoko aka 2 central defenders obi a ne wa Kotoko ogya no kwan midfield hɔ no Akuma FM 87.9 Kumasi. akyina no mama wɔn a mo stay nyinaa no but midfield hɔ no ɛna Prince Badu deɛ no ayɛ na sɛ coach ne pɛ sɛ ɔconvert no kɔyɛ no centre back so Okay. anaasɛ ɛhɔ no adwuma no deɛ ɛne ebi ebɛgya no kwan menim sɛ wate ase a Yes. but Prince nso mede deɛ opia wo ho bawo sɛ nyɛ coach biara no deɛ ɔpɛ sɛ Yeah. pɛyi Yeah. players bebrebe yɛyi ɔmo efiri Madrid baabi na ɔkɔ ha na wakɔ gye ne din yɛyi obi firi Barcelona na ɔkɔ ha na wakɔ performe yɛyi obi firi Manchester esi baabi a Akuma FM Eti- 87.9 Prince deɛ no Yes. anim ɔfɔrɔma bɔ Johnson di Bra Johnson ɔpɔn wusu Bra Johnson Minta Kwame Poku eti nsia nson bi deɛ busua panyin wɔnom ebetumi agyina nkyɛn Hey.
ɔmbɛtumi agyina nkyɛn na mpanyinfoɔ ahwɛ ɔmo anim ahwɛ de firim ɛnso ɛbɛba abusua pɛ sɛ bɛkyɛ Richardo Pepe shall raise the fellow man. na meka kyɛw sɛ Congo foɔ mmienu ɛwɔ training hɔ baako edin ɛyɛ Mayele na baako yɛ Kabala. Yes. Dan me refi Mayele no fa me tirim bo fa me tirim ɛma meka sɛ former Kotoko player bi din sɛ Kwesi Apia ne fa Mayele Kwesi Apia Mayele no ɛne Kabala deɛ meteɛ sɛ Mayele ne Kabala no panyin coach ne mɔde mɔ no players ne mɔde mɔ no asɔ coach n'ani ɛnso ɔmo tiri yie na sɛ Kotoko next phase of the preseason yɛ nemi ɔmo ka ho a Kotoko afa ɔmo Mayele ɛne Kabala from Congo. Fantastic. Ɛyɛ players ɔmo wɔ camp sɛ si amena wɔka sɛ ɔmo wɔ hɔ ɛnɛ training ɛbaa soɔ no wɔnom ɛyɛ bi. Nice one. Burkina midfielder asɛm abɔ ndia maka na asɛm akyɛw sɛ wɔyɛ midfielder mpanyinfoɔ no ni agye performance no ho ɔmo ni agye ho ɔkɛrɛ sɛ bɔɔl no kama basɛ si adeɛ youth team player no ne din ɛde Bismarck Ofori no wɔn na ɔmo ato ne din Messi ɛwɔ Kotoko training ground so sisi yɛ Messi ne ɔde bɔɔl no ɛba Bismarck Ofori Kabiru ayi so impressive paa o your friend say kra ayi Philipamo ya on some friend coach ni Adana Bruta Philipamo Wow. Dauda Saka ni say no coach ni be recommend so man contract extension we am me no kan coach ni nyanka nkyere board no be ka kyere board so ma because aka no one season Original fellow man. coach ni be ka kyere mpay for so ma Dauda Saka contract extension on sign 2-3 years in town Saka Dauda Pepe Suarez. obe extend Dauda Saka be extend just say bi na so nya but obe the abuse panyi coach na be recommend so mo akoda extending the contract no. Wow. Yeah, Philipamo Dauda Saka bono na no hye Bismarck Ofori the young boy Bismarck Ofori the young boy abusua Yes, sir. memfa Felix ni nsia Ha ha. na yenkomra ye ba more ɛwɔ hɔ ayɛ de bɛsɔ so ama yen